Yamokwaba enedo Badwam TV Badwam Health Tips so ena kwanya no aba say yebedi enkomo efa sickle cell yare na se condition no ehonti na wotwi mu enkomo ayeba bedi no mesro nya so ema ya simenum 5 minutes ye nchekra na yawie yemfa sedama endpoint homeopathic clinic na daroma dwumadie yede ebro yare bie hawadwen yenko endpoint prostate scan and oguso ya mama no free and my infections e hawadwenia yemumra endpoint homeopathic clinic no sure we duenum and we say bibia ye kama the number is 0244867068 0244867068 ene me wo kolebu endpoint homeopathic clinic won da romanti maba bewra hematology department hana child welfare ho enene mabere minuaba Diana Juma bedu ewo ha oye specialist hematologist ewo ha enne anana wotwe mu nyina yene ni di nkomo bapa mu akwaba na bibia boko de na wotwe mu si enkasa fa sickle cell and inheritance me pacho okay ti e sickle cell a condition be ya yo me da sefia nti sickle cell yare bi ndi kan kan ye moja na kwa ne bi na etosu mi no yare ayede wo nti nipa na wo yare no ye bewo no na yare no woni mu na etosu mi ense yare ayefa fi yawofo ho se ne ayefa yawofo su te se obi tintin obi eni na so se ne eti ha na di hobi no enam se yare ayede wo no enioma bebura ye ma omo no ye de soso yare na se but into yare na se nti na se obi wo yare na o de tina ne nkwade. Wow. Okay. Nti see dia wo de wo ho for life. Ba ya ye hu awofo no mienu no ye hu say nti ye wo ye ba wo benya bi. Yo. Ne ete ne say enam say ye fat say ne ye fa ye papa ne ma me su bibia wo ye honam ne bia no bi ye wo kwan ye fa so ye di control. Nti no ade ba ko a eno so body ni wo kwan ye di control ye moja no red one no ne fa mframade ko bebia nti no obia de no o se ye nkunkuru kama no obia wo mienu fa ba ko fiu mame o fa ba ko fiu papa okay na emom ya ye bibifo ne baby malaria won malaria mbo ne pe sa moja na fa mframade nam se mframade nti ne edi kan no onam ne hya ase so sesanse ne ne bobre ne te na mframade do ewu ne beba fom ne edi malaria ne so nti uba ye afema bonso bi benya kruwa ne mienu no bonso won kruwa ne baako ba ne etosu mienu na yete se kwedu nti na obi sa na ono wo nkruwa ne mienu no yese one de ne ono de bibia no but obi owo nkruwa no ene ne te se kwedu no yese o yare ne ho nsuo ne bia na yese o ye career to bonso bi se ne AS na se ne sankofo no omu ni yare no o ye AS ana se so ye AC okay sa ni pasa no oni yare no on show century ni bia won ho the only way a wo be hu ne se wo be kwakoye test no obaga na ha wi ni pen na bi agina ho emu ba ko ni moja ne te sesa okay yeah it is a round back na kwadu okay inti se wo ye oba wo ye be ma wo mu no wo nya nsunsuanso bia na emom wo nya oba ne be ma wo mienu na wo yare no hu nsuo ni bia so mu hia no mo wo a ombetimi awo ba o sickle cell okay ti se bia careers no na omuhia ombetimi inti ansa na ye be kase akra wo sickle cell no se na wofo ni mienu ni na wo yare no hu nsuo ni okay inti no kwan a make kasa first ne so make kasa ye be wo akra ne na wani mu nti oba afa ye funa be na watwi mi no kra hu se onyinsen no sa ade no ba ko fi be ma ne hu nsuo ne ko beebi ni na ba ko so afi oba ni mu akom se ne akra ne so benya mienu sa ade no se si because ade ne be famfama ne fi ma me ne kwa ma beebi no atimi atena se akopem ye be wo na senya wontimi nka nkyere wo yere se onwo ba osewo ma wo e ma ye ni sutumi se wo de nkuru an na be ma wo ba ana se wo de kwadudie no nti obi omumienu ni nyina ewo yare ne ho nsuo ni bi abre bi oba ne be fa yefunu no se akra ne fa nkuru an ba ko fi papa no no fa fi ma me ne ho sa akra ne ye be wo no obenya nkuru an mienu ono do ye eno bibie ne ho sa no betimi afa yefunu bi so akra ne be fa kruwa ne fi awofo ne ba
baako na wafa kwedu de ne fi baako saa akra no obeti sa awofo na so no so wo yare ne ho nsuo ni bi but oni yare ba akra no ne obefa kwedu ne fi maame ne ho afa fi papa no ono obenya no mienu nti ono ne de so yede ss ano no wo sickle cell yemfa unsi ha wochena nyame ya doma ye beto aso nti ye nkomo a ye di ne na wotwe mu nyina Mr. Abatan awofo ye no mu atitu afe ne ye court ye be ware ne de minim se by the end of week nkomo no ebehu na ya start ya check fasedama endpoint wo party clinic na dawo majumedi ye de ebro nti yare bia hawa yenkoho 0244867068 midi ye fia amankwa tamaplo ochena nkwa hoden wo kwa ebesehia